ye mo akwa Badwam TV. Badwam so na wadaro machano nsoma ye se health tips no yetime edeba ya na ye endpoint homeopathic clinic won madaro ma. Ti mesro mema no check prostate ni sisi amaye. Sre mo pa. Mema no nyanyom to wasum. Ne mum tu ho na mo ma kwadro ne ani hancho. Ema no so sa ne mema no mpo. Infection se high adwea. Yenko endpoint ho scan ni ye free lab de obetua bi. When you be the boy, endpoint and crabata ni bi one crying, Kumasi Techiman, Takrade, any tema. Yane Dr. Penin Kasa 0244 867068, 0244 867068, and 0274 234321. Endpoint Homeopathic Clinic, the end to chronic disease. Dr. Sharp, name ye. Now, she the one couldn't crew one, no, maybe. Oba. Dog yam wakwa be. Ejo so. Eh, na nyi no atwa ni nyina gui. Asemo. Na waja abodwe no. Ebeba. Ah, menka say ma. Say wasesem. Ai. E dog won to ho asiu. Boys na na empini. We ya omum person be. Ah. Is it wasesem too much? Ah, yeah. Why fe? Ade achi bi anipa kofro banti. Yenti Dr. Sharp. Yarwa hodo a wodi abibidro ensa. Ah, yede yankopon tat fo ase. Se ode nenso ache na yehia se yefunu ba akoma nia bibi bone ato no se bibi bone ato no bia anso no ye mane kafra wiasensem no da bia ewani esi afiasa anete dodo na enti yenka da no Dr. Sharp uhu ni se dia adomfo de no ba ha no se seni entertainment ne nyoma koso no obi nso ho mfa na eno nso no wase anya yaresa abra ne TV ne bibia da adom nko a obi ono ma omia ayicha ne no to ono se age se Yesu aba afia za netie enti se wase bibia package bibia wom enti na omama ekwan a ma me papa ye no obetwetwe nkomo wote Dr. Sharp de dimon chesanka na yebunu ni bo ofrin kransa yefre ne kranka asunsum ne tumi ni anwode nkita no wode haban pe na ye adwuma eboa nipa ewo atiasfo asase so ne haban wode ye adwuma no ana adwuma di a nyame nam ne sudi no me pa acho ebi emfeli se onti enka dade a ene aya bisa me ba acho obi a be kirew se Dr. Sharp se ne dwuma die tie afia ne ehu anwanwa ne se ye ho no obi ma ho no ma ya ma na dura ne wonto ne dawo so beye 1 year ni eno ye interview se 1 year beba sama sha obose nipa ba akumpo frɛ se bia wo hwa Adom TV ena odi akire bae anye ya mese wo mema wo 100,000 Ghana cedis ana ahe mema ma promise de dada ana mema 50,000 se obi amfra na obi afro obi frɛ wa obi ntimi mfrɛ wo aka se yedwuma die di honum gisa yade no wamfa ama hwɛ yewo enioma wo wiase o afia aduro bi wo no mukura na ne ye no wanhwa wontimi nya yewo aduro bi wo no manim se gise o de kafam se ansa na aduro na ani bet aduro no wanfa ankafam 3 times ya entimi nya especially aduro aye de ye etirenwi wati ase o de kafam ya de frade na ahaba na enioma na o de kafam 1 2 3 ansa na yeye yewo enioma bebre wo no aduro yemu no ewom yewo bibi wo no ma nipa bia nim watiasfo asase so mekura na abra akira na beye som beye 40 years na bisa kiti watiase ache nso ade ndie se unima na unim watiase yewo obi a esoro taka no anase epilepsy se unim na chiwade me kira wiase nyina na chiwade obi a esoro taka no hwe aduane esija so no chance na ya no omu no nipa ne nachiwade no enwo so ote aduane fra wo so obi tigu ade from the ban so ebi o ma Dr. Sharp o me yansa na yade a anya sa no wote aduane no free chance na first na nka ye silver but se wan se stove aye tuntum on be say gas ne ade ne ntini hu sa na yoma ne biem wo ayi sister tuntum ne de emi say atwam but esija no so na se nipa na ti free mu straight say e de kwa nanum pe wode achiwade ayede ben aka yade no wasenya ama yade no kura mpa yedi bibi kura bet nipa bebre nya de ben bebre nim
Sadio ye kire mesi ache enye ne Oso obi a otwa ana otwa anase soro eka no no ana onti aduane mfiri chance na ye de sigya so ana onti mfiri ye ti free emu di gu ade fufuru ma no but odo ti ne direct o ti ne direct e chiwade obi a twire ne yi bia soro bia e chiwade wa ahun se ne ade ne ti ena impo no nipa no se bia wo ba ne no na bia wodi aduane no mana bia ade no gu onso bi won mo ye nkwan a oye ya na ode kakra kanze no atafrawe se nipa no wo sa ayi ni bia ode achiwade aka wa fra ya ade no mo okra se on se ne tie ye won yoma bebre wo no ma aye nioma bi a wo badwi ho a wontimi ntiase but ne fare ba no se wan hu a wontimi enye enti na sharp nuro ya de aboboso ni nyina no ya take o ya wo epilepsy nko akura no baye 4 years kura mponi ye kan kura na mesi asaba 37000 ya wo Ghana nko a ne first ne record ya de your friend saying cancer ni ade ni yentimi nkan ya de no doso what you say now I know if you oye dura obeka kire se duro na anye ya ode usika be mo be ma 15000 Ghana cedi account say gu ni ma social media social media no ka say nkura asem ye nya wo kura mpo hwani ya o me de ye nkurofo na ya she da ya de wan kasa wa de ho akọ obi asu nu no betima nya Dr. Sharp da gise nipa no mesi achachakwata kompo enamum sa ya de no pa ne nye prostrate ye ma ne ko o che robo o che ye ma ne ko cancer o sa ye ya ekọ anye ya me pa nipa no mesi ma ne mfa yarefo no emra Adom gate na no a enya de nya Friday meba what you say omra wa nya me wa no Tuesday anadwo me ye program after soft game answer 11 to 12 what you say o metwa me wa no mum na kese mu nyina ma won say papa yi ka sese eye recording ne ya gis kan kula mpo diaman untimi nya bida so ekuro na so sadia ya ekọ epilepsy atwire ye de watwa to gema watwa ye honom no ye ni achiwade ye ni ntoato abi ade ne se twa no pam no ni nyina nsa afia mache no asem ba ko ubetima sa ya de na nya afi na ntoato abebre na gankini di na hwan ntoato a enkosi bibia liver problem ye kidney problem ye hole in heart ye obi dialysis so said ye abrochiro ehio afie ye what in emechon ye wo hwe mohanum kra no mohase kra ne obi wo no ma wo de ye mfansi ho kame kire wa yibi pa wo ti ase afie obi wo asthma me ye beko condemn stroke me ye beko breast cancer me ye beko all kind of rashes any ne kika TB tuberculosis nipa no bowa moja samanwa moja ba me mana duro 30 minutes pa moja no be jan cap eno no ye cap ba ko disposable no sa na tie hepatitis bia ye obi aboda madness sekeyelo sa na nkrafo fra me pa twa ya ekọ fibroid da nipa ni yam or eye problem totally blind no me pa twa ya nya mfansi mi ho enantem ha ho ma me pa twa ani ne hu ade kura ma bet ba ku no ade kakra na yidia eni obetima ba anya se toto ayimu masa na menhwew ma nkofa asemfo me ebi ho no ma ni na nkasa na apro ne wom bibia anim what ase anya sa Ghana fo benyam apart from afia san sama meka chi yade bia no no ma yenya de ben yenye ebi ho no ma menka mi se mi ho no mi se siese emra no nsa kire pa na se bo amu abua afia obia no obetimi sharp what ase beti hu adwuma ye na eden afia na aba no ansuohie akopa aban foforo etwa bode aba be massage ati agikire wo nti a eno no menka enti no ne a wotie bia na otie nka bia onhya ne nso se yade for pani ensa yade no bi wo no ma ye makwa me mmodi e wa afidie no so se ya makwa me ya mmodi wa afidie no so kra na se yade no eye killer disease a wunim se yade o ese doctor se eni aduro me pa twom na se eni aduro enye Dr. Sharp Demon chesa ho bruni bo film kransa ye frene kranka sunsun ne tumi ni anwoden wane so me pa twa nya ono na so ye to na woni aduru apa baabi na tena na ye nka ye aduru ho asem ayesa yade ofre no ka ye ka chance ye betima ye ne ye ntima anya ne ye ammo ne din wo afidie su kura yade amodi no eno so no afia ma ne mfrew yade bi wo ma nse o ma gia tum se ni aduru krampa twa ni nyina ye
What? Yeah, cheap kura. My number. Numbers no 0266 14 another 14 6 9 0266 14 another 14 6 9 020 489 74 54 020 489 74 54 050 554 19 96 050 554 19 96. Oh, ba me on ma faka aswaka kasi obesi overhead na si o si overhead na si a no afaka eko new market no akasi obesi ADB bank wo si on ma bi se obia se o ko Dr. Sharp wo ye consultation ye 200 Ghana cedis every day bi am ye adwuma hwe nyame ma me papa ye ni holiday e wo ye ho me ne bruni ba me film class say ye frɛ ne kranka sunsun ne tumi e wo me so bru nyina di fo ne me ne Dr. Sharp the dima Chesa maletudaga Hey! Obetu readiem. Bemuati bibi o readiem. Dr. Sharp has the demon chaser. Young comrade, a bar, a better so.